mama dia to ho na obi abeti aso na atwa no kwa bia no asare kwa ese health insurance no ni na ko da Kuali. Bapaknya want to sama ya, Bah. Yo. Aku wadi diam ni. Wadi diam. Pas. Oh, nsuo de ha. Wonu nsuo. Manum bi okwam. Anum bi okwam. Wonu nsuo ye de. Ne nyese wo kai. Se we ni to du kure nyawo. Sa. Oh. Manchiro mu won. Dabi. Oh. Okay, ase no. Sa kwa ma afu di kan se. Wonu hye wie no. Ha mbapa. Oh. Wonu hye wie no ji mu. Na wafa na so hye nso still awoko yi. Se wonu jama wi wonu jam no. Wi afa no ya se ko beji. Ene ma antwa ma wi afia no. So bia ni bi wo mu. Okay. We no. So ba na hu no ni gina aka won won twente. Obi to adu so nyawo. Sa. Oh, to fa we utimi sa de ye ma sa. Abusu tumi nya na hye me no. What's me gura say na pentoa bi abo. Me kotu na mu sa pentoa bogu. Abusu tumi ni nya na hye me. Ofa de wa asem kan bi de. Show se si a o tete ka bi nsa me ko so bi. Azo ofa. We de ofa me ba o nchen a enye bone. Nyame adom. Atadwe ya te den. They say what atadwe nsa mo. Oh, David. Nyese bia me ton atadwe won sa we. O mu de gina kwa ne hu nti. Say si akoso se si ton no. Onya ne sa. Madam Fubi. US. Me kire abro kire. Oh, America man. Oh. Naija. Efi sem papa wu ye. Ono a na me na odidi di nkomo a ne ade a. Nokre. Ti na no no ye obusa me se mpesa me ye dai. Na me kire se o. Di odi ma de me papa de no eye wo ye se anka wo de mbeto adwuma bat ahobone nyanson nokre oh meguso wakati nse meguso ai me ne me kura me ka chen se wo se ahobone nyanson nyame adom oye no se saade a na menya abrochira meba na me se oh eno de sabi o hwan na mpe oh wunu akwasi kotokora akoto o ka chen se akwasi kotokora so waso da yeso obeko on de se ono onim no ono ne sa ono de ono no yo onim no me asem na woka wo de no na besu nso unu anu do so ntino o ntire musa dabi man chire me no de me kro busa on say enkrata no mo ya wo de nua be hyem a o mutimi refuse ntimi kwam ka se me ni nua me ka chen se me ni nua o statement actually no oh very nice it's a hit me ka chen se me ni nua sabi o me nko ka se me wo nua e ma chena nko enko o mo bi obi okra na me nua bi okra bi na o bad luck ne bia o de ababa be sa on dey no kra o stand you good o be mo nya nomination so pa bo nya nomination no krono because they me nua no kra o ya de be mo nominations na mi adom oye no oye so ene obe faale am enra enumre mi wo ho no mo ana ya frame free embassy American embassy some visa da kasa nya munsu no ama twitwa me passport no ama niema otwa passport ama matwitwa a kire no ama waje wo ho no ama wono na age nti sa wo de aye bibia ama visa na ba eno ne atadua ya te den no chese ye ni gisem wofa me ene oba me so me ba be kwa buruchiri nokre ama dachi bia na me ba ofa da se me koba me nante fom sa o dabi me nante fom na de na te se me nante fom me say wo nante fom akra nyidini ko shop asese kaso na gidini shop asese kaso na gidini e wo de nipa hume wo de fish ni be hume wo dabi wo do su kofi nwotwe nyina achi kra no da so ye hit oh me penny sa me no me se da wo de brebre me koba me mo kura me vortex say se de be obi abe hu se me kura wunsuo no se de be obi abe hu se
Meba no. Oba. Boga. No kre. Ntu be kurakura me nsuo no ne ade. Na se me mpa wo ye fi a. Na me pepa. E bia na sasa. O track we be hit say. Se o track we. Da de achija ma o ye so wo nso ye so be krokro ye nim tire ma me kan sa. Me so track we. So we nya order na VJ me for mo wiem. That track ye num ya to sisi e. Hit papa. Some koba nso o de wa be hu se me hit. Ti we de nyebo apayo ni nyina ne se sisi no. Ya ye hu ne me nyina na coupling tickets. A coupling tickets. Ena na me se me ba be sra se papa sa se na odi jaye no. O na ja. On se wona odi ade. No kra dan. Wona odi ade. O metro bia ma mo ado adan. Metro bia ma. Se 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 gugu yi. Afomwe mu honum. Nya no asem, nya ne do asem. Senka ye pesenka ye so person ye photo ansa na pesenka woton me ye photo me pesenka woton na nka scanner beba no me bi etwa print ticket no na me deko said ye be ya innovate and so aka 2 weeks pen 2 weeks pen dan temo tuwe kura ma sha se me director KK pepra ma friend no abona ma ne se ye wasase bi ayeton ena dade so abahene na na bafo atobra bafo atobra a otoso mienu dade so abahene wono so kura ma frɛ no abona ma ne se ye wasase ayeton Mr Frederick network drinking water wo sunyan wono so say ma frɛ ne se ye wasase a yeton Mr Philemon of Diamond Cement wono so ma frɛ ne se yeton na na semenhia obi mo obi o maximum no my friend say was asase a yeton ye kan sen empanyimfo ne doso nana ye boa mo in fact squad ne de ma frefre obi a say ye was asase a yeton bush a oton TV ne fridge ne ade amanebo a wo nkoko filling station amanebo a oton filling station madam fia oton filling station nkoko amanebo ono say my friend say ye was asase a yeton ti dom ne de ma frefre bebre na minu aba akosu afrempoma abrochire TV abrochire TV my friend no so a ye was asase a yeton why are there said it was here akasa wa abrochire akasa wa Ghana akasa wa na na was radio ben so na o announcement mu ya no mo maga hesin yes radio ben say me friend announcement ya ye dra abrochire ni yi o wane the phone so me frefre mu of phone so phone so me frefre mu of phone so enye radio so dabi 94.1 anya bia wo fa na timi ton information we nyina say on say yedan a me be ka kire on say wo de say de usi wa abadaye no wontimi hwe e ma me visa ne ngu enti no medical bobo mama ne prep we can say no say bia marketing department bia mo dawro radio so ti dia wo bo nyina wo de wano na kasa kire wo me de ma no na ka kire wo yo we de men ko me sempa colleague ya say e bia si do sum ne video abotan so oni no bia wa pem ne kuntum na de tene sa asase ne de wo kan da hono na so yeso krokoto nya krokosene asase ne yabusua sa ase nimpon a yemfa yensanka aida ayo me papa de ya o wudi jaye o so be kai a onso ka ye do di ade ne ye kasa me papa asase a odi jaye asem na meka enye ayabusua ade na me beje colleague amen kan kire wose de meka e wiase so su woni afidi awi wo hwe wote wonim den sene me anya o siasa ya wo kan ho asem ya wo danso no danso anu na meka kire wose wo se wan kire mu ya nkire wo se wan asase na nyene de kra pote wo kire o da bi nko be si ayi nko be si dan kra wo so o kai what can biography ne da asase no emre bi wo ba ho obeji skom papa ho no onsa no abeka na me kra asase ne biography autobiography semi-graphic and a graphic. Me na me kura ho sisi ni nyina. Ayam yes me ma obi kan yo.
Oh, what the does say no? Me visa na nyaba. Say visa na nti e be ne dey. Say e be ne dey. Ah. Visa na ba. Ne nipa so bo nipa mane pa. Yeah. Ti me hwe nipa okra bo mama ne kura mpo na. So bia yi bi kura ba kura so be nyansa san wachire o. Oh, there be on say e wo me ne e wo ye de ense o. Wo be kan ade so aben. Hedru. Sa na ya bo ni din. Na dia so aben. Ba o obi an yam ye. Ne nsam ye. Woni say wo kan visa kura betimi kura atopre ni mi kura ma nkwa watena wudi. So no. Oh, na say we de nkam papa de na da ho no. Say da be ye hyew, e be ye jaso ama me. E bia wo kwa kana obi o ni sika bote da ho sa. We su de nkam papa de ya. Colleague. Eno na make say jam papa de ano. Sa wonje biography ni bia mama bia kan. Autobiography, semi-graphy, and graphic. Da nti me visa na nhia na. There be should ye enhye. Na dia na wo kan sa no. Dey say dey betre ya ne say, mama ntim man na do. Na do asase ni bi na do ba ba so an waton. Da dia na ka 1 week pe o, aka 1 week pe 2 weeks no mo de ma me. E na me ye twa week awie. Na da dia wo kan dia tse say. Say kan no mbeka say date no mo ntwe kwachi na wo bedo. Enti wo bia na wo de ko gas na akoton a. Broni nya na dia sa wo, broni no hye mere say ye say ya. E say. Oh, Mr. Wo de sabutia bi kura na wo de me na fatete me. Mania na kwade sa abosia. Autographic and that's asan ho nkyeresa. Nkyeresa ye ton. He, asase no. Biography, autobiography, semi-graphy, any graphic na da ho niam nan. Tetefo no bia kan ni mu ahu se wo se kura na asase na nya na bia yi. So na me mbedi ade na me consider sen ka me twa bia ma wado. Na ho no ba sika abenya no, wo de akwaje wo visa asama ma no. Ya to na nya yie. Aya me ya papa sam da fumi mu. Aya me ya papa say ade to na nya yie. Ade we pa ade fumi mu. Afumi mu. Say kwa kwa no aba na me kura wusuo. Na me adan. Tatan kaka akura ampo na ka metima han mabu wusuo agum. Na obi ahu se wusuo na ebe di wachi. Oh, no wankra. Colleague. Wankra. Akure se de hye. Oh, me ko fa me be kura wusuo. E de di wachi. Unuani mo wonu aka kire me se unuani wonu. Wo momu kwa aburichiri. Hwe? O kwa ti se abu akwa station. Sa kwabra na nsa ntre biom. Ne sa beden den sa fa kire me. Se me jimi kakranti. Asaso na beda ho apron kanka. Ne bedi so kanka bedi so wa dey sa kanka. E bedi so wa dey sa wo so no mem. Wo ba do ma checha aba wonsam. Me na me ka kire wo. Se wo ko wankra. Wo ba metwa bia ma pese odo de ya. Na sa me mekoton. Eto nke bukantos bobogos sha o ko anka se meninua uninua me kura wusu Grobo girl like you me kura wusu me ja me mane When my boy am pow. I saw no kaunye nya sembe. So no kaunye sembe. Swim mutimodi. Swim mutimodi. What for anyway? TV say baba shekwa. Nka we kura dia me papa dia wo wuja me o. Papa ke tweet more thing.
kana sam yemwani pa wa mra woti asio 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 ti atwa ma mewu ansa ni aba be yeme yi abi franto ma no kuntunkuri aye eya kese achiche nam anu amu abi din kwase asa Yeah. Easy. Hey. But je di say. E ba paket one say. Untimi nto asase. So ni say hunti. Asase ame papa ene wudi gya me wona wona obedi ade. Me di oboni ne di sabio se me ya bofra bia me ya homaso mpo a. Anka metimi afochi akwakoto asase no frisi nipa nyina nim say me papa dia. Wo papa dia nso ye wo dia. Me papa dia ye me die. Wo dia de ye de wo dia de ne ye kan nyina akere wo. Me papa yi ka kire me say afedi o me kansa maminti a o se ade no kwa na nyam papa de fenchim na ye busua de. Enti ne kwa wontimi nton. Wo se me pedi a wetimi atwa bia mama do so. Na so obeton de enya adwuma. Akwantu e say e ben den. Aka 1 week pension na visa nso expire. Chese kura me. Na wo papa na sa no tie. Me enso won se de no ni me sesere. Se de me ma ohun o ma me hu se wo pemasem. Na we ma me hu se wiase asem to a na ohun wadofo no atamfo. Na o kasatia nana. Men kasantia ne da. Chese de wo hiama me se me yem bia me jima pom na ma ye. Obi kura ba tu se uti ha na wo dwendwen kura. Ma ya tanfo ni ne. Am so we so jakra pe gani bia ma wadi. Wo de dey. No he, me kon no he. Oh. No wo pa ni pa sa no tie. Oni brief mama wani mrimi ya hon. Kwale ni. Dani ale. Ni pa no samai. Ale ni a. Kwale do so na ma ha. Wo bia ma hwe wo kwale ni ma hwe wo kwale ni ma mi so ba frɛ me na abroche number na guso no. Wo de na ma gidi en. Na ede na me de kwa abrochire no. Da. Visa na ye de kwa abrochire no, ma mfa visa na ama no. Enti no ede na me de kwa abrochire no. O man fa visa na ma. Na Ha, o man fa ma. me nsa nka visa no. Wo bo me din. Sa wo ye counselor na sa wo. So papa na me. Ya, wan na so fa ma no. Me visa fee no me ticket me di twa plane ticket. Me nya plane ticket ska. Enti no me visa na. Eti come play this can do o mo fa ma. Na nya na me ba se ye nto asase na wo se o nton. No mo ba dam sa visa na nya krata. Do mo hwe no de krata no to fa krata na ma. Da ye pobi o ye bonsam mo na mo ye bonsam. Wania. Na ade a mo ye no. Me abusua no me ne mo ton kwanta ya pai. Na mo nkai hunu se daachi bi no. Na sa me sole abusua ne so a. Bibo, wo papa me ka bia ma kwasi burani de visa ato no man fa ma. Nya me be tua ne kapa, nya me be tua ne ka. Don se san be bremo. Kosi sa me ame papa asase ne da ho. Mo mfa de ne ma me no. Mo me nkoto asase no na ka samle ka me ye die mu ano no. O ma na me da so na makwa we so. Na me ni asem bia ka kire busua no. Me de letter be bremo se me yi me din afrim. Kosi sa me nim ade papa bia mo betimi de aboa me obusua nim. Wi ase de sa. O kono no. Ana pa sam pra beka. Akoi. Wo de letter bremo be yi din afrim busua letter ba be de. Anya hwe. Ai
Daba na ba. Kwai. Me nya wo bone. Ade no to ento na enye yi. Etimi hia wi. Wa nya nkwa. Eno ense o papa. Wo de pe brantan to ana nkora mfa nsu ado ni bi nto ana kotokuro. Ne twa ba bi ma me. Na me mfa no. Kwasi. Kwade enkoda. Ye nyina nya ne te Ghana ha sei. Yete yendia. Visa ye die. Visa enya krata. Yete ukwa brutru wanko obi ye nyina obi a bedidi. Uko wanko ye nyina wodadem. Uko wanko ye nyina obi anu musuo. Wonam hase uko wanko ye nyina okaba mimi kura nsuo baga na ye den. Baga na ye den. Eye prekonam. It's a meat. Wam na ka mwasem. Do ka chirem ya woso sa. Me ade me nu pe na me favorite. Entokwa ya me appetite. Na manso nso ye maduane. We your case. Enti na frɛ me ja manso no be di aburo akowum. Wo kwa aba. Me magu wo, wo si woni nua. Asa, woni nua. Secheche nyeni pa ba ko nsam na akwu. Brane nyina yembedo. It's a farming cultivation land. Ghana is a farming cultivation land. So cultivation, no travel da. Mana me ka kire o, me di aburo agu. O ka mo me do be ka bia mo so sa.